free ho na yen consent for me kwame ejama wo yen sentreni o mfinhia aduonu enkron na Mankessim Jedu Divisional Police Command no mfinfi mantem asem na meken na mpanifo de ne kwotwere kukumu onkodan sorry abetodwasa brantie na sane ho ahoma ya yama ne bofo abo ansem na no Kwame ejama a oye insentroni a womanfo din a womode frɛ ne ye big money taxi driver etwi taxi ehyen bi na aposifo ejina brantie nanso no ye na dwene sɛ wonyina ade akyiye no aposifo de moto edi abranti echi ekoche no na womode ne koto Mankessim Jedu Divisional Police SLs na ho na womo frɛ de ehyen no eye ne dia Kwame ejama maame aye frɛ na abena menu ene Adom news nsɛnkyɔfo twetwe nkomo wo de tudwa sɛ de ehyen no eye ne dia ekɔ aposifo aso eye ene omo ekoka asɛm no na wei ana de ehyen no eye ne dia ede to aposifo enim sɛ wobetua ka bi ewom enu nti na aposifo no ema ne kwan na onkofie na onkofa sika emrem na nche bia ana maame ese wo mo frɛ no ɛwɔ tetifon so ɛde to nanim sɛ ne ba no ato nananom ɛwɔ nsiedo abra asɛm no esiye na abra menu ɛbɔ aposifo ni hu sɛ wo bɛbɔ munua me de minim so na san no hu o sɛ bia wo mo na hyalade ahoma so anoko o me minim nti wo ma na aye enu wo ma ku me ba no me ba kwa me aposifo na aye makura na bu enti me ne asɛm bia me ka sananka sanen krabia nya sani nanka sanen krabia nso a dia me pɛ bia maya dia me pɛ bia oba ata me yam hyehye me tena se enye wono ana didi ma me bidi abranti a wonya ne baby koyi ne papa a ye frɛ no Moses Okran ede to Adom news nsɛnkyɔfo anim sɛ wodi aposifo no yaw pa sɛ wɔn amɔ abusua no amane ansa na wɔn de emu no ɛkɔto mɔtwe no we don't go to look Jedu hospital no we ma hospital here na to gba hom no hwɛ amoy na onye te kono odwe na wole police wodin ko Jedu prison mochi enti ma me say question there wole ko mochi bo seben no kan ho ana ho no kan wodin ko mochi also assemble no was we police all wodin ko no say am come to anyam brother obi wu a police mutum hye mo wodin afero ko mochi